No, me ne no atena 4 years nie. Mfie 4. Mpakyan. Me ne no tenae no, na ɔnni bi. Me ara nso menni bi, but yɛn nyinaa yɛyɛ nkakra nkakra. Na mote mo ho ase. Mpakyan. Nti me meyɛ adwuma, mehoro nneɛma na bi wɔ ha a ɔsɛ menni sika na masɛn ne bi ama no. Nkakra nkakra saa na me deɛ mefaa yɛfunu. Nti mefaa yɛfunu no, ɛna ɛno deɛ ɔboaa me kakra. Ɔboaa me nneɛma totɔ no mu a hwɛɛ no. Nti afa no nyaa 1 year 4 months na mese me ne no atena 2 years no, mennim n'abusua, nti ɛsɛ sɛ mekɔ na mekɔhwehwɛ n'abusuafo. Sɛ ɔno ankasa mfa me nkɔ deɛ a, me ankasa mɛkɔ. Ɛna no mekɔɔ Kumase ne maame mo hɔ. Mekɔɔ, mekɔdii 1 month 2 weeks. Menyɛɛ ne maame hwee, menyɛɛ no hwee da, but aberɛ a meduu hɔ no, ɛna me phone no ɛdumyɛ, nti mede me chip hyɛɛ ne maame phone mu a ɔte aseɛ. Nti ebi wɔ hɔ a na maame no nni fie, maame no kɔ afuom, ɛna onya call, bɛrima no frɛ ne si so ba, mennim asɛm a ɛyɛ a wɔn ka. Ɛɛ, na awɔtwe 2 mu no, na maame no ka kyerɛ me sɛ ɔno ɔmpɛ sɛ ne ba bɛrima bia bɛwale Mfantene ba na Adɛ, ne Mfantefo. Ba no yɛ deɛ ni? Asantene. Ɔyɛ Santini. Paakyan, na Mfantefo yɛ amammerɛ ɛyɛ den. Ebi ne sɛn? Asantefoɔ amammerɛ ɔse yɛ den no, ebi ne sɛn? Ɛɛ, sɛ ebi wɔ a wo ne ɔbaa no te na biribi yɛ no a, anaasɛ woanyɛ ne ho ade no owu a, yɛbɛma wo ne ba ɔbaa no ada. Na saa na mamammerɛ teɛ? Paakyan. Ɛte sɛn? Ma mehu amammerɛ n'ani so kakra. Mepakyɛw, sɛ wonyɛ ɔbaa no ho ade a, ɛyɛ sɛ woewu no, woyɛ amammerɛ bi a ɛyɛ sɛ nka wode yɛ no aberɛ a ɔte aseɛ no. Nti woanyɛ deɛ a, saa na yɛbɛyɛ ma Na na no. Maame ne mpɛ sɛ ne ba no bɛyɛ wo ho adeɛ? Mpakyɛw, ɛno deɛ, sɛdeɛ ɔka sɛ ɔmpɛ sɛ ne ba bɛwale Mfantene no, medeɛ na mennim, nti Na ɔkaa saa no, ɛha wo? Ɛha me. Nti woyɛ dɛn? Meka kyerɛɛ no, bɛrima no, sɛ ne maame sɛ ɔmpɛ Mfantene bɛrima, nti ɔno ɔbɛyɛ den anaa? Na ɔka kyerɛ me sɛ ɔno ara na wakɔfa ne ba, nti sɛ ne maame ntumi nka nkyerɛ no sɛ ɔngya ɔbaa no. Ɛna me deɛ, me ne no ɛkɔ so ate ana yɛatena 4 years, yɛatena 4 years, ɔdedi m'atɛm, ma Na obi a de maame so wɔ mpene so, maame no ayi ne si adua saa ka kyerɛ wo no. Mampakyɛw. Nti woamfa nyɛ afotuo antwe wo ho? Mepakyɛw o, ɔno wɔ baabi na me nso metumi baabi. It doesn't matter. Ɛhɛn, nti ne ba no na ɔyɛ ɔsɛn ne sika kakra nkakra. Ɛhɛn, nti me ne no wɔ hɔ, me deɛ odidi m'atɛm, mabɔ dam, meyɛ sei, menyɛ Ne nyinaa ɔbaa. Na wote ho deɛ nti na wote ho deɛ na wahu wɔ bɛrima no ho? Mampakyɛw, na maawo mmienu, ɛso obi ana ne papa, nti na mepakyɛ sɛ third one aba na mempɛ sɛ ɛno nso ɛbɛfiri Wobɛkɔ bɛrima me foforɔ hɔ. nsa. Ɛhɛn, na me ne no te saa, but mbere kakra ni, afei de na ɔmboa me koraa, nti ɛma ma mekɔpɛɛ adwuma bi yɛ, na adwuma no yɛ maame abrɛwa, ɛna mekɔhwɛɛ no, na mekɔhwɛɛ no, maame abrɛwa no wafirim. Kafra. Na wɔde fie no ahyɛ me nsa. Me sister na ɔhwɛ nkɔlaa no yale, ɛna maame bɛfa nkɔlaa no ɛde wɔn kɔe, na mambɔ no amane because mebɔ no amane koraa, ɔmma me sika mfa me nkɔ. Ɛna me mede nkɔlaa no kɔ na mede wɔn akɔto school mu. Ɔfrɛ yɛ, ɔse me mambɔ no amane sɛ mede nkɔlaa no rekɔ me nkyɛn na wɔn akɔ school, ɛnti by force na memfa nkɔlaa no mblɛ. Na nkwadaa no yɛ ne mma? Nkɔlaa wei. Wei nko ara na ɛyɛ ne ba? Mpakyɛw. Na bɛrima ne sister na ɛhwɛ wo mma Me no ma me sister. Ɛna ɔse fa wo mma no brɛ wo Me sister no? Me sister no so Bɛrima a wo ne no awo baako no? Mpakyɛw, me sister no so yale a ɔntumi nhyɛ nkɔlaa no, ɛno nti mewɔ hɔ, ɛɛ, sɛ mebɛfa wɔn kɔ na mabɛfa wɔn na mede wɔn akɔ school. Afei ɔse manka nkyerɛ no, ɔne me agyae, ɔmpɛ me bio. Na me sɛ okay, sɛ wompɛ me bio a, wo na ɔyɛ bɛrima a wose ɔbaa pɛ, nti sɛ wose wompɛ me bio, kɔɔ baabi na menkɔ baabi na me koraa afono me, nti obiara mfa ne kwan. Na afei deɛ obiara mfa ne kwan no, wate ase, me nso maate me ho ase. Ɔmfrɛ me, me nso memfrɛ no, memfrɛ no. Da koro na me block ne se me no bɛyɛ 2 months, nti na damfo bi na ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ wafrɛ no sɛ mede ne se mato me ma block, nti membie. Ɛna mebieɛ, ɔfrɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ ai, nti woagyaa me anaa? Na me sɛ sɛ wo na wose woagyaa me, wompɛ me bio, na menyɛ ɔbaa a wopɛ sɛ wowale no, nti ɛno ɛna meka. Na ne maame kaa sɛ wɔmpene no, na barima no nso ɔpene no. Daakye wokɔware a, wogye di sɛ nka w'ani bɛgye awareɛ no mu? Nti deɛ bɛn nti na woantwe wo ho? Saa adeɛ no a ɛhyehyɛ binom tirim sɛ mewo ha, wowo ha, ɛna wodwo nso faako a na ɛtwa ahuro no, ɛnyɛ ahuro biara na ɛyɛ ahuro papa o. Ma menka nkyerɛ wo, ɛnyɛ deɛ adwene pɛ ne sɛ wɔho gya so. Ɔbaa biara nya aware pa na ɔte aseɛ na sɛbi aburo ɔne ne kunu wo baako, mmienu, mmiɛnsa, nnan anaa dodoɔ a wɔpɛ a, ka ɔbaa biara pɛ paa. Nanso amma no saa na akɔwo baako, mmienu, mmiɛnsa obiara ne ne papa a, ɛɛ, deɛ, ɛɛ, deɛ Nyame bɛyɛ biara yɛ. Ɛno nkyerɛ sɛ ɛno no wonka nnipa ho anaa yɛreka mmaa a wonka ho. Menim obi a ne mma nsia, obiara ne ne papa. Ɛɛ dɔkotafoɔ mma wom, ɛɛ lɔyani ba baako, fitani ba baako. Wɔn a wɔaka na menkae. Ɛnnɛ nkwadaa no nyinaa di yie. Deɛ ɔyɛ medical doctor no ahwɛ ne ba no. Lɔya no nso rehwɛ ne ba no. Wɔn a wɔaka rehwɛ. Na wɔn nso a wɔn papa nom nnya sika anaasɛ yɛmfii maame no, onuanom nso rehwɛ wɔn. Saa adwene no a ɛhyɛ yɛn tirim sɛ kyenkyene a mɛwo ha mawo ha nti deɛ makɔtɔ mu no ɛnyɛ koraa a mentena mu. Wo deɛ wohwɛ deɛ nnipa bɛka. Ɛneɛ wiase wobɛbrɛ o. Ɛba no saa a ɛyɛ ɛfɛ paa, anidie wom. Nanso wo ti nyɛ na wokɔ na ɛnyɛ a twe wo ti firi mu. Ɛno no nkyerɛ sɛ wonka nnipa ho. Toa so. Mpakyɛ nti ɛyɛ saa no obiara tetee ne mu. Obiara faa ne kwan ɛna me deɛ me kɔ hyiaa bɛɛma bi ɔno ara na ɔhwɛ yɛn because bɛɛma no mma yɛn sika a me de tɔ aduban ma akwadaa no. Na nkwadaa mienu no ɔmo papa no wɔ he ansa na ne ne bɛwo baako yi? Ɔno deɛ ne papa no ɔyare nti ɔwɔ hɔ. Mienu no ɔne baako na ɛwɔ yi ɔmo mienu nso obiara papa? Wɔ ɔyɛ baako na wei ka ho. Kyerɛ sɛ wowɔ mma mienu? Mienu. Ahaa, nti wo ba panyini ne papa nko. Mpakyɛw. Ɛna deɛ wɔse fa nkɔdaa no bra no nso so Ɔno ni. nso ɔni. Ayo, nti wowɔ mma mienu. Mpakyɛw. Nti na nka wopɛ sɛ wotena wei ho ne ne wo wo mma nyinaa. Ka wopɛ sɛ wowo sɛn? Mpakyɛw miɛnsa ba ɛno ano no. Ah, okay. Yɛnkɔ yi. Nti ɛyɛɛ saa no, ɔfrɛɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ, sɛ me manya bɛɛma a, Na barima no ma me sika na mede bi tɔ aduban ma ne ba no a, antoa nku me. Antoa nku wo. Barima a wo wanya no no, sɛ ɔma wo sika na ade bi tɔ aduane ma ne ba a, adɛn ntia? Mpakyɛw mennim. Metie wo, toa so ɛ. Nti ɛno deɛ me mefa no sɛ menyɛɛ no hwee nti ɛɛ biribi ansi. But Bɛyɛ 2 weeks ni, me me ho nfa me because bɛrima no ɔno ara na ɔma yɛn sika a yɛde tɔ aduane. Eh, nti ma meka kyerɛ m'abusuafo no na wɔkaa sɛ yɛnkɔ baabi. Yɛkɔɛ no nso na kyerɛ sɛ ɛyɛ ampa. Sɛ yɛabɔ wo dua. Mpakyɛw nti. Mokɔɔ hefa? Mpakyɛw ɛwɔ Mfante hɔ a. Na nipa no a wɔhuu sɛ yɛabɔ wo dua no, ɔse deɛ na ɔbɛtumi ayɛ afa ho? Mpakyɛw ɔse mentotɔtotɔ nneɛma. Na Deɛ memfa nneɛma? nkokɔ ne nneɛma na ade na memfa 20 million nka ho. Na wɔndane dua no ma wo? Mpakyɛw ae. Metie wo kɔ so. Na me manya sika na mennya sika nti Ɔbɔɔ wo yɛansan dua no adi ankɔ. sɛn? Me mpakyɛ bɛyɛ one month 2 weeks ba mennim da pɔtee a. Ɛnyɛ w'adwene na ɛyɛ wo saa anaa malaria bi na woyɛ anya na ɛyɛ wo sɛ sɛbi duabɔ no a? Mpakyɛ daabi. Woso daeɛ a wohu deɛn? Mpakyɛ me menso daeɛ biara. Wonso daeɛ? Woda a wonso daeɛ? Ɛfiri berɛ bɛyɛ sɛn ni? Menso but ɛwɔ mu a na maso baako bi. Ah, nti wonya nsoso daeɛ biara? Mpakyɛ daabi. Wonso daeɛ nhu sɛ wogyina nsuom? Mpakyɛ daabi. Nti adɛn na ɛyɛ wo sɛ duabɔ no anya wo? Mpakyɛ sɛdeɛ ɔno kaeɛ no nti. Woandi n'atɛm? Mpakyɛ daabi. Nanso wo metie. Mpakyɛ mbere bi na ɔdidi m'atɛm. But me ɔdi m'atɛm bi a menyɛ no bi. Nti ɔka kyerɛ me ɔka kyerɛ me sɛ me mɛblɛ paa. Na me sɛ sɛ me mɛblɛ ɔno nso bɛblɛ bi. Ɛhɛn nti ɔno ne deɛ no ɛyɛ ne ya sɛ adɛn nti na me maka kyerɛ no sɛ ɔbɛblɛ. Ɛno ne atɛmdidi a menim sɛ mɛdidi no. Yɛhwɛ sɛ yɛn nsa bɛka akɔmfo afiri yie na sɛbi eburo nkyerɛmu kakra a wɔwɔ no sɛ duabɔ a aberanteɛ yi bɔɔyɛ no ɛwɔ ngyina so sɛ bɛrima bi ma wo sika no ade bi tɔ aduane ma me ba a ɛsoɔ antoa nyamaa nku. Duabɔ no ɛyɛ ana nneɛma saa ɛtumi yɛ adwuma anaasɛ sɛbi eburo. Kɔmfoɔ, memmɔkye anɔpɛ yi. Bɔfo Afriyie me mo akye anɔpa yi. Eh, papa na ho te sɛn? Yo, ɔfo anɔpa adom yi ara na ekurakura yɛ. Anɔpa yi deɛ wo nana metoa wo ɛnyɛ bɔne. Yɛwɔ ha na yɛn nua bi firi Agona so aduro aba. Ne ti atwam, barima a ɔne no awo ba baako. Ɛɛ, wo a wonim mpenatweɛ ne mu nsɛm, akasakasa aba ama wɔn ntam ate. N'ano ababaa yi wɔ hɔ a na barima no afrɛ no sɛ, Wo, sɛ me yɔnko barima, obi a wɔate ase agyae no o, sɛ me yɔnko barima bi bɔ wo akɔnhoma na ɛba a me ne wo awo no, wode saa sika no bi tɔ aduane ma no di a, antoa asuo nnya mmaa, ɔnku wo. Na ababaa no se ne yam hyehye no. Saa aduabɔ wei, kɔmfoɔ, ɛbɛyɛ adwuma? Meda mo ase. Meda atiefoɔ nso ase. Sɛbi mpanyinfoɔ wɔ kasa bi a yɛka. Yɛyɛ nnipa, wo nyinaa mu nkan. Saa bɛrima yi sɛ wɔn ntam ɛyɛ nipa. Ɛnsan sɛ yɛnhu sɛ akokɔ akokɔ bedeɛ ɛrepete da, nanso yɛhu sɛ akokɔ bedeɛ repete a, nka ɔntumi mmɔ duabi dansa. Akokɔ bedeɛ pete a, ɛhu sɛ aboa no anaa aduane no wɔ hɔ no, ne ba ntumi nso ɔkye a ɔmene na ɔde ato hɔ. Na nkra no, ɛnkɔsi da bɛn na ɔbaa kɔfa bɛrima Sɛbi ɔwɔ ba a ɔbɔ akɔnhoma na saa no ɛɛ kwan bɛn na bɛn akwadaa no bɛfa so adidi? Ɔno nko ara bɛ ne mama aduane anaa ne maame aduane a ɔne papa no abɔ akɔnhoma na ɛdi aduane a ɔbɛyɛ dɛn? Sɛbi nso nyɛ nkwaseasɛm o. Ɛna nnipa bi no koraa sɛ wɔn ani asɔ wɔn ti sɛ nsuo nti wobɛdua bi sɛ ɛdeɛ bi nkyɛn na wabɔ. Na wosan akɔfa wo bɛn a mobɛpɛ ɔbaa sɛdeɛ ɔwɔ ba na wabɔ no akɔnhoma na maame no adidi agya wo waba no ma no anaa ma adidi agya ne ba no. Na mo tete ɛɛ duabɔ bebree ɛdi nfiase ɛnyɛ adwuma duabɔ ni nyina so nso ɛnyɛ adwuma. Abɔfo yi nti nim sɛ yɛ maame no wɔ wiase a yɛkɔ ba yi ɔho na ɔmo yɛ funtua. Duabɔ yi mu nhasoɔ. Mate me wura, meda ase. Ɛ, ababaa yi nso wɔdaa ne yam hyehye na ɛfiri hɔ nso ne honam nyɛ ne yie koraa, ɔbɔɔ dua no ɛkɔ bosome mmienu ni. Ɛ, wɔ, kyerɛ sɛ ɔno ara hu sɛ ne nipadua no asesa. Daddy meka no wɔ afidie so sɛ piani kɔ afuom na piamiri ka no na wanku a, ɔmmu hu. Sɛ nso ɔbɛtwa n'ani na ɔnhu piamiri, bɛhu sɛ katahini na ɛwɔ hɔ. Sɛ ɔde ne nsa fa na ɔka a, katahini aka no na wagyaa na ɔrebɔ. Na sɛ kɛkɛni ka ne ho wɔ ho kɛkɛni ohu sɛ panyin atena fa ne ho a, ehu no koraa ma no wu wɔ afuom hɔ. Nti ehu na abɔ no ama ne kra no saa no. Yoo me wura meda ase eh, sɛbi eburu ofiri agona so aduro no ho ana aba nti yɛfiri mframa mu nso a yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛsan aba hɔ na wada rɔma ebi a wohunu na woka bi kyerɛ no a Wɔbɛte ase asen sɛ yɛreka wɔ ahoma yi so yi. Ɛkwan da hɔ saa? So madi kan aka sɛ ɔpem so asedi kɛseɛ yei na ɔte kɔkɔɔ soɔ amansan no yɛ hɔfo na fidie no nti ne fidie bɛfa so ɛbɛba biara ne kɛseɛ firi bi saa fa no bosomfoɔ yɛgyina pintinn. Mate Kɔmfoɔ, medase sɛ daa ne daa wo boa yɛ na wo sosɔ nipa dodoɔ no a ɛba wo hɔ no mu ma yɛ. Ɛɛ Nyame ne nananom nkɔso ma wo nkwa tenten, deɛ ahoɔden wom a wode bɛtena ase na woasom yɛ daa. Wadaworoma to m'atiefoɔ fo yi na mengyaa wo na di wo dwuma. Yoo, meda ase. Wɔde nka asa da bi a metena ase bi nso eh, kukuru kukuru mmoa sesa sesa mmuae eh, duabɔ no mebisa nsase nyame a ho ahofo ne nsuo sɛ yɛmfa mmoro biribia saa o. Nanso nɔkorɛka nipa binom ama nɔkorɛka no ayɛ sɛ sɛbi asratoa ho dendeenden ama no ade a wɔretwi no bɛsɛ mu nkɔtɔ. Amena a ɛte sɛ sɛbe wɔn mu nti ɛno na ama duabɔ ne nneɛma basabasa ano te sɛ ato ase sɛ yɛyɛ no mu yi. Na yɛn nyinaa wɔkae sɛ susu ampa ara sɛ Ghana man yɛsɛ anyinamsie kuo. Wonhu obi a ɔsom bosom obi dua, ebi ne Kristoni, Brɛmoni. Na biribi a meka papa a ɛnyɛ deɛ saa na ɛbɛba. Enti mesrɛ atiefoɔ no sɛ, sɛ yɛn nyinaa yɛagye atom sɛ yɛyɛ Akristofoɔ yi, yɛnkɔ Agya no nkyɛn na yɛamfa no ade Yesu Kristo so a yɛnkɔ ne nkyɛn bio. Yɛnyɛ yɛn asɛm sɛdeɛ Yesu yɛeɛ no ara. Na ɛduru baabi no, Yesu Kristo no koraa, ne bo fui na ɔkɔkeka mmorɔnoma ne nnwan ne jɔlɔf a wɔanoa no asɔre fie so guiɛ. Abufuo no bi no no. Kɔmfoɔ na Nti jɔlɔf mɛte no nka ho, na jɔlɔf nka ho. Nana deɛ na na ɛka ho. Na nneɛma. Yɛ deɛ ɛsi yɛ yie o. Yɛ yɛ ankɔrɔ bi. Bible mu asɛm na yɛka yɛ no yɛ nyinaa yɛni hɔ. Na Bible ammɔ jollof din. Na wokɔ wokɔ central market a jollof ne awammo nyinaa ni hɔ. Indomie nyinaa ni hɔ. Nti Yesu brɛ na ɔkɔtɔ bi a. Nti mesrɛ mo, momma yɛnnya m'akyi nnaka no, yɛse yɛpɛ sɛ yɛne mu akɔ. Na afei maame bi baa hɔ, ne sɔfo se ɔmo nto tight, na tight no ɔmo sɛ ɔmo de kɔsi gya hɔ heaven ama no, nso anane ɛne nti nkɔ heaven ɔnkɔtɔ plot bi na ne nti ne ban. Yɛbi na ɛkɔtɔ ama no. Sɛ wahu. Sɛ sɛ n'adɔ a n'adɔɔso nti obi ne sɛ ɛyɛ daadaa a ɔde bɛto. Na duaba a ɛdi nyina sɛ sɛ ɛnyɛ adwuma. Dabi. Meda so nyinaa ase. Ahɔho wɔ ha paa na ayɛ busy. Obi koraa ntumi wɔ no ɛsɛ mekɔ hwɛ bi. Mate Ɛwɔ paa. ho tie bi Nyame ne nananom adaworo na ɔha yɛ. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyame bia nka wɔn. Amen. Meda ase Daase. nkurɔfoɔ afiri yie nananom ɛne wo ntena. Mɛsan afrɛ wo bio. Daase pii. Bye. Maame, wote deɛ kɔmfoɔ kaeɛ no? Ɔse sɛbi aburo, duabɔ a ɛnni ngyinasoɔ sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no ka no, ngyina. Na sɛbi, sɛ barima yi nso kɔma ɔbaa bi sika yi, dɛ sɛ bo a, wayɛ ɔbaa yi, wote hɔ koraa sɛ mehu sɛ ɔho adane. Wonyem? Wonyem bosome sɛn? One month, 3 weeks. Afɛ, bosome ne, na ɛsɛ ɔkɔ bosome 2. Ah, wo ho adane. Wongye nni sɛ ɛyɛ nyinsɛn ne na ɛyɛ wo saa? Mpakyɛw, makɔ hospital so saa. Ah, sɛ akwadaa biara ne deɛ ɔde ba o. Wongye nni sɛ ɛyɛ nyinsɛn? Na bɛrima no a wo ne no te no, woabɔ no amaneɛ? Ɛna ɔse sɛn? Ɔno deɛ ɔgye tom. Sɛ sɛn? Ɛnyɛ nyinsɛn no, meka duabɔ a ɛbaeɛ yi. Eh, mpakyɛw, ɔno deɛ ɔn, me, me, mefrɛ no ɔmfa. Deɛ ɔnyem wo yi? Ɛhɛ. Meka deɛ ɔnyem wo yi, deɛ wanyem wo yi. Ɛɛ. Woaka akyerɛ no sɛ wo mpena dada no abɔ wo dua? Mpakyɛw. Ɛna ɔse sɛn? Ɛno nti, ɔse osuro. Wopɛ sɛ yɛne no kasa ma wo? Osuro sɛ sɛn? Osuro sɛ bi a biribi bɛyɛ me ato ne so nti. Mate, metwa me ho magye m'aboafoɔ nkratoɔ. Yɛba pɛ, yɛbɛtoa so, yɛne barima no a wabɔ odua no bɛkasa, na afei nso so yɛapɛ wo kunu a ɛnnɛ wo ne no.